Ti Kobri brebi ebe so Kobri bia Kobri saa atwene etwie no ene mpanyimfo di nka atwi ansa na Kobri bebi na no kra kasa wakasa ene ye baaya na enyasem ketwa ye duedue ma bibiem ama ya baba besi biem so ye besi ya ye ne sabie kronto na nanom manimu a Asantehemaa ne Bosomkese baako ene ye ne baba di nkomo mate Kobri enu nti ye nya Asantehemaa na ne din adi Kobri anase Kobri ka ne din ho ne nei sa Kobri na ye bosom no de okom no na kache ena ababa bepia ye bedi nkomo ti sa wore me nsanifa ye hu se opanyini baako oben me pe chami owusu kokko won de me wofa preko pe eno no ena afeyi opanyini agyen enso eka ho ena ye wo owura baako nso a obo fita a wote mfimfi no ono de me ntutu mampamirika na me nkobodin na me no enkonkopa enti ye beko ni akoma wo nyina akwaba ye do ma ba fidie so bro ni beka se officially ansa ni ahyase ni abonkomo obanyi me mo nyina akwaba mum je oso hele na afi mimisao eja me wofa no ne penfo eka ho die medical abo wo mudin dada wadaroma oye hwan ohene me da wase se onya me amanya sa akwanyen ene anopai me ene biemso Kobri konfo efem nana kofi champon me di medjuma e wo biemso nana kofi champon pachan ayofo nana kofi champon wono no kema ma monidi no wono ankasa de atodwa na osi Kobri konfo eno no e ba chawo ye be ran komo twetwe ni mu na ye di nkomo na mamransa empanyfo enani ti a wane ne tintin nyina ne se de medical de atodwa de amamu no ye pese ye hu abakwasem atetesem afutusem a efa Kobri bosom no enunti ena ye baaye se ye ka Asanteman se be konto ye ntimi nka na yenyi Kobri emfim odu ani chemo mia mi krom jaache a ye obaako ho a ye friend Kobri ti ye friend se jaache Kobri e wo ho minim se bia ne bi nso wo mea ahodo na we de okom na nkase be kase panyimpa no Asantehemaa eno na so ene ya be ya ye ne bedi nkomo nti waso se de mayi masum no na ye de ensa aka abrewa ena na awie eno nti Adam nkoma asem ne de ene ye betibi obanyini edini biem edin ede nana kofi champon me kom biemso Kobri nana kofi champon o kom biemso Kobri wadaroma se menim etiefo ekwanya bebam na ebetia boye nkomo kakra Kobri bosom no kra no eyede ye bosom ahina me da wase Kobri de oye Bosomkese e wa Asanteman efri tetetetete ya nanom nyina betu Kobri Kobri ye Bosomkese wa Asanteman na Kobri nso oye bosoma oboa doma no Kobri boa doma no Kobri mama se kura Asanteman mu ha ye pe bosoma wo badin a bosom bie na wo badin sene Kobri no na badin doso pa ekro bie ni wa unya Kobri badin wo ho wanya kora betima nya nipa aduasa e Kobri badin nti Kobri de oye bosoma oboa doma no na oboa fie ede dodo oba fie na se metiase a ne tin ti a we betimi aka se Kobri bosom no ye baatan Kobri ye bosom baatan pa okay ye bisa na me se bisa be koya se we de we ye nsuo we ye dua we ye abuo bi we ye se be ba to Kobri bosom no ono ne de ne te sei nsuo bi na wo kom ni ya na se ye de ade Kobri abosom ewo hoyi miensa yo bosom tano fufu tano ewo ho. Ane obosom brani wo ho. Na Kobri de ye frɛ no tano brani.
ogina mienu ono kro na ye tano saa bosom kro na ye brani nti ye friend tano brani ye kwayem tano brani ese oshi na onnam nso because kakra mesua NSS ye kase busum bi ye brani a na wayobi asebe won so sonsemfo so wo de asem so jana entempa so hyew na wahwe ho adwuma sanse bosom brani saa na tie meboa saa pepe ohene okay enu nti obi bebi say dwumadie pɔtee bɛn ɛna bosom yɛ friend sɛ Kobri a wo som nie anaasɛ wo kom nie odide boa Asanteman Kobri de o dwumadie bebree a odi de boa Asanteman sɛ ya wo asɛm sɛ ya kwantuo sɛ obi na afa wade na ayera na wo hwehwɛ Kobri bɛ ya ma sɛ yare Kobri ntimi anaasɛ Kobri enya na adwen sɛ odi ho dwuma kwata anaasɛ achacha ene saa yare ya Kobri odi ba anya de sɛ obedi ho dwuma obema ahu no kore sɛ saa yare de enye yare a odi ho dwuma na apart from saa yare ne de yare bia sɛ akwantuo wade na ayera onkrata asɛm titiri wabrochifo yi onkrata asɛm na wo hwehwɛ na nsanka oba Kobri bɛboa adwuma na awom na apɛsɛ ye boa wo Kobri boa ma okɔ anim ye tu dibirem wo adwuma ma obinya pay we wakatua enso na opese Kobri boa wo me yeto wakatua mu adwuma mu a Kobri be boa me yeto wakatua mu adwuma mu ti Kobri de ni dwumadie bebrebe saa dwumadie a ontimi ni ene kwatayare ene achachayare de enya de a Kobri o de beda na obeka che say onye saa dwumadie no na oni saa dwumadie ni bi na no etwam die a dwumadie bi a de ba beda Kobri de Kobikese obeye amana broso ise Kobri efi tetetetetete oduma nkoma na Kobri zu nimde okay na se kwata eni achacha nko ase de waka esisi dua mprenu no eno nko ane ade a bosom Kobri wanye ho adwuma wa ha no okay na yenwuram na yenhwe mesro asem bi se ebayi no de ewo se kwa abontene ema menim ahwefo etibi ehwe bi no eno na fato dwa de eni kwa se eba no no memfa ento abontene ma medase afei ye wura Asantehemaa fi a yenim se wo ye Bosomkese ema Asanteman dwumadie titiri bɛn eni edi e wo Asantehemaa fi Asantehemaa fi de yamamre ene yamane ene ensem asiesie ene no dwuma yedi no Asantehemaa fi na Asantehene fi dwumadie a yedi ni ho no Kobri ekum nipa se obi se wasode aba bepese ukum asemasi ma me ukum asemasi ka mo dwuma ho yo Kobri de onkum nipa na emom se okum di a okum se wenfa ne se obi de ne ho abegya se Kobri mi tukwan o me wo abrochimam na bo me ho ban na de mi ye nyina mitimi nya sika na minya nkwatentene mebo afie na obi de ne ho abegya na baifo bi se da bi mese no Kobri babo baifo okrokoko se jai dia wo ye ne nipa de ne ho abegya me enam se wo de nam eja abo akra na ye hwehwe nam ne yehu na ebisa kra ne nti no Kobri ntena ho ame emusa no fi se wo de ho abegya nti oto boko na baifo okro no nti a Kobri beku no eno nti na mse Kobri wonkum nipa na nso so esese okum a okum Matias pa na yesese bia kusebia kro to obi ode ne ho abegya Kobri na Kobri ena eboa no ehwe no no Kobri afa ne preko pese ne ba nti se wo se hoden na ebia se nipa no ba boni atia ne dia ene Kobri di ka ye boni di tia wo se nipa enye sa pepepe ne tie okay afei mamemmra ne sei yenim se Asanteman akohodo Asanteman akonyina no sebe nananom madaroma ene otwedi amponte kwa from otamu kwanti otunsu no bowia amowie wo abaduasa no gye abanye na daroma ne nananom abosom akwani ase atwa Asanteman ho hia ena moboa ema Asanteman koye ekodi na tamfo so amenne Asante ayesa abo korwe bisie mu a otu a ne nsam mujabum na edom eni sade oso ntakrache emwa bai ena Kobri bosom se yebetimi anya bia muso mutwaka munyae ewum na ebetimi akae ne ehum yesu a eye kon bai yo Kobri de oye bosom a wakokon emre bi dui tete no emre bi dui na ye nananom
ntokwa fa nsase ho apere ntokwa sa na kubi bre bi du say yana na adisipoku ohene ba champem hene sabi eburu ohene otumfo ono nko a ntimi nkoko no ntini wona hemfo ne natra nkonya ono mi na na kokko no nti ohene ba champem hene eri kobri kokko mfante okode ne konfante sa from Asanteman to Central Region no correct ana kobri ne koye ode ne koye nso nkunimdie eye kobri dia ne ohene ba adisipoku dia ama omusa ba o machi nti kobri die wakokko pa yes metiase a ohene ba adisipoku a wokan ya Asantehene ba prekope pepepe ena Kobri ebo na chidom ne Asantehene ema wo mo ko saa ekon no ema mu kodi enkunim ho ese ekon mu no nso no Kobri asa ewo twaka wo ho no ma eno nso wabo Asanteman no krepa Kobri utwaka fi say ode ni sunsum tawo machi ono mko ekon no enkunim die ya Asanteman dia enne Asanteman ya fe ntoma pa ifra yewura adawromanti ye de ho a ye ni je minim se wo baaye wo betoi ena nananom betena wo mo na so a wo bo adwuma yi wo betimi aka anwasem bi a wankasa ba beto ya ya ka kire wa oti ye wo se adwiri wo se bosumi abomodena ayede abo Asanteman oh kobidie mati bebre anwasem de bebre okokon onya nkunimdie abotiri Asantehene edema Kobi eye twinisini sa twene no Kobri nkwa na wo twinisini ni bi twinisini mi chire mu minim se right there twene a eye sini ana eye tie twene eye sini a de osaboasebo enwoma eye kotwa mansa enwoma a ye de yereye wow ewo fia hasisi am no fia hasisi a metimi de mani kruche wisi am metimi de wani kruche wisi ahu me camera nso betimi afa mfumso bia nim mfumso bia ni ho ene emesese ma na cha me mfamra na nka mfensi me na so na me camera no entwa ne hu twinisini no apanyfo me de to mani mahwefo se yanya de yensa aka aberewa na na awi ti de friend se Adam nko asem a kan se Adama nko asem no ene ye beti bi nyansapo ya ba no nso de ne yaba de ewo se ye mamuhu bia no ye be mahu na mahu de ewo se ye ko ene ade a twinisini no ewodin ye fe na etwie ti Kobri bre bia be so Kobri bia Kobri beba bia no saa etwie no ene mpanyimfo di nka atwi manisu ansana Kobri bebi na no kra kasa wakasa ye twi ni sa chiremu ansa ye twi no twi ni sa yewo ade a de botwini ya efre no enkontai yewo kuma ho mpanyimfo ni siso mu twi amani su ti sa de jetai esu no sa ye de Kobri tata na se esu ti sa se bosu pepe bia no etwi so a na ero ane na mo de kokon kra anso me bo a de kokon pa because matisa abakwasem no se Asante ewo ntwene awudo bi a ye de kokon a ye gina chichichichi ebi anka biem so a na ye ne abu akwafo na ekon a wogina biem so wodi twi a erot se sebo enti atamfo no hu se ese mo aben wo mawia na asase bo bi na eba na pa na wo modwane na ka kwan ya Asanteman afaso wo munim de ye di nkomo ne bebre obi bisa se na me ye ni di nkomo no kra no wo firi hin wo bedru hin na ye dai ena mpanyimfo mienu mu a ena ete ne nkyɛn wo mu nyina mfie kra konkan kyɛ no na Bosomkese ete sɛ ye oda ho a wo bagu na me be wura wu mu ankasa na me biebie wu mu ni adi nkobo ni ahwe kwan ye fa so a onso obaaya a ubedru bebia ene wodri wadi ka budin udin no bode se Kofi Echampon Nana Kofi Echampon bomi nkomo kakra se na wo hyase me Nana Kofi Echampon me electrician djuma ananya abotre na se nkane anwo adwuma yi woyo adwuma awusuan no djuma misuan no djuma die ni ma electrician adwuma yi ho a ene se bibi nananom payimfo de bo me so ene ye pe me ko ha ye se dam
yɛkɔ ha yɛsɛ dam yɛkɔ ha yɛsɛ akɔm na me papa Kobri wura bosomfo panyin na agi jase hene biem so jase ɔne ɔkyeame owusu kokwa Kobri kyeame prekope ɔmse da bi ma won sai yedu betu anamo yetu anamo ko kuro bi a efe no atronie Bosomkese a efe na pomosu se da bi emi nua Kobi ana aka no ntinya dama abusunya se da bi ye bentena ma won sai ye behwe ne ayo akom mpani ampa o me de meya ade bosomi so ame nanso ma bosomi bai na daduana yete bosomi ano so bodua mu ho na daduana yete bosom ano na ba ko bi ya ka me maso nyem de pa me ni mahwefo ba mi san hwa na amwa na me wo yakwa kofi electrician ufi hene kra na abe electrician no mi firi Kumasi pankro no ehɔ na wote ehɔ na me ye electrician no ehɔ na wusua electrician no sa atam no odi mfie be sei oh sa bre ne de na mu mfie aduonu esa wo aduonu ko aduonu mienu okay sa no akɔ school kakra na mi wie JHS na mi wie am se mi sua electrician adwuma okay utimi ko ya JHS eba bedre me ba cho nko na aye wawofo ma na me pa cho da bi otoso be sei me toso me papa fam me toso me ensa e ka echiri me ma me fam nso me na me ye panini ye mienu pe me ma mienu esa wo ye PC ka echiri ya kan nyina bom okay enti ya te bosom na no ya kohu wi na mpese mu ya te bosom na no awie to aso ya te bosom na no Kobri amamre na manim de e wo se adeduana yetewa no ya de soa wo nenso ni duru bosom ne ba ewie adeduana yetewa no wie a ato aduare ye timi dware nuru sa ne kura makoma wi abo atanase e kura no da so dware nuru se be ya tumi no menya na moroso na abrebia me mu be edu na Kobri atimi afam so aye nwuma akese a esene de waye atwam no okay yete anu wie ne ehya ase ne dwade enuro eye ya enti enuro no mu dwan na afedie ye bo watanase prekope atanase no ye bo ne sei oh atanase ye de me koi ekwokyira na Asantehemaa ama Asantehemaa se yemfa nko tumfo otuni dawu hene edi mi ne mpanyimfo nyina chi ama ye de koi ekwohia eye yewura otumfo osetu ekwenso we otumfo osetu kase Kobri mi an bosun Kobi kase ana aka o ate maji watum ne mum bunkutodwe na mi nhira o ma me bunkutodwe ni tensatu mi tiri so hira me ka nhira nsam ni nkunimdi asam eto ma bra boso ampa ni nhira nsam ni nkunimdi asam na Asantehene ka to ma bra boso nti me kom ye ni munyam de nyame ne nanom de adom me amanam soa me homode me kan ko ne me modem bo nkakra ama Asantehemaa so da bi mo kwoti adura kwan wa monam fom na eko nti je tiase na mi na monfa nti adu na merpam no enkwa wo ha e be de chance a nkakra enam no soa nso de menya na wo akomu anim ya me guso a me komanim o kom ye mfie be seni me kom ye mfie nso a eko mfie wotwene oh na sese de metimi aka se eye Asantehene otumfo osei tutu ye woti okrewiani obrare ngoma so no oti sikadwa kofi so ena afeyi o si mfie nsia be se mfie nso ena afeyi Asantehemaa wotwa mu mekire nana afia Kobi se wa ampem oh na se de wutri yeyi ema Kobri ne badin na nkasa ena sa atamu wo hira wo nya sa okay na mami mi sa wo ye o maame eba panyini o papa ka echiri anya sa na eba panyini mu a na ekoba ne se akom aka wo na afeye yedi wura komu no o maame sai na osifa asasem wi oh no correct me maame de na ompene so kora na ompene so se bi buru se bi ekonto enam se ne akom yenni etete amamre no so akom ayere nti na onim faso de wa akom enso so bire bidu ya ogitum no enne o ni de ne kwa akom de ne kwa akom de ni wura akom fie no wa hunu se sa akom tete obi ka tete obi kire na nkunim die ni yedie ni nhira e wa akom pa na akom a eno nkire se wa brabo aka echi oh na che sa hya de na nka wo mpene so kora ne bonyo so ba se de wabete ase na wunuanom baanu ano maka
ewo o maame fam ene o papa fam no nso no omo so say na omo so mu fae me nuanu mami nu no on papa fam no obia nyame nso ncha de obia nya ndibre me nua de otoso me nua ba panyini eye makuo maame de otoso mi nu am mi di na chie eye sofo maame ana me nso mabeye konfo nti de ogbo ade esoma wo se nyina nyana nipa me nsa obia nya bi o papa yi abusuam amomu nyina nso ate wase se onso de no okay yɛhwɛ mfinhyia bɛɛ sanso ni a wokan ya oba bewura mu afedie yɛka kobiri konfo a wo ne panyina wote wa wokom yi enuhu bi aba mere bi ekra ma hwɛ so anya me letition a me ba bɛfa kobiri sɛ me ba bɛkom etra me letition mu anka bi asa me nka me wo ma boys bɛse enum bi omugu me naase anase manya hotel bi kura akɔwa ya ama me sika sɛ tiini eduru ba bia mo anu ho pen ama watena se ama wadwendwen sɛ hu ya no correct aduru ba bi sa ama ma nu me ho pen na de tie ne sɛ adwuma wi enya daa obewuram nya daa na ohunu mu na nyante ase wu na me nyante de me yase na me di gusua me ni mani totofo ma me bobosom ne so mpai na bosom ne bi ma adwuma me nyante ase wu sɛ sa akom ye nkomu ne ho ti se de me hu sɛ ye nkomu ne ho ene pa wo pa ne mu so ay me de na mate ase ye na me nim de me ye nso e won ti ase de o de me yem nti no hu ne de me nu me ho pen ne ne de me ni gi bebre me ni agye nokure na wo ni me di no ha no na se we no metimi aka se yem se wuwura mu fufuro na afimfinjia be se mienu no na wo hu se ade de na me nte adwuma na se na me hu na adwuma ni mu nso so na fe ni me nyante ase wum nim de me ye me te de me ya ase nti ese de ani gye nko na me nya wo mate ase pa yeguso ene kobiri bosom ne komfo ena eguso aye ne etwi nkom wadi ka aka se bia ko to bibia ni ho a wonye ne ha onkum nanso se esese a ewo se okum a okum sabi obi mfa ne nsa bonkum gire na agya kwan na se na agya fie ti se wo se wo den na bia kobiri babi obeye bibi etia na enye obi ne kuma ntwe obo si akọ na odi nti agye akyerema wo se achacha ene twere ene wonsa nana kwata achacha ne kwata mpamcho mfa ncheme achacha ene kwata na esa na twere kura wosa twere mesa okay nana mama telephone number ansa na ato aso atiefo me number ne 0595 17 6394 sisu bi mame me number 0595 17 6394 sa number na afra na na champon ubenyame e nana se ye fre besi wa wo so ana besi mi a me so nana ye nhwe ye bekọ ye kwa wie ya ne sa ene akom a ewo Ghana akom a ewo Ghana wankasa uhu ne sei ene akom aye bibie ho aye basa ene akom bebre no kredie nim bi ma sei akom akora di konfu achi ene echina ohun bosom na akwan kakra bi ade bechi oseme kom onim hwe na obu obi fasika bra me esi ama fasika bra me esi ama odi sika ne beko ade bechi anye ne wakọ hwe nipa no huhu no atu na su kobiri de efie am time ebiem su kobiri fie mini ba bia me ko se me bokọ no efie mu na ba betome me bo apo efie mu na ba betome e basa akwa ma se gu Asanteman ni ma se fi se kobiri ya Bosomkese ma Asanteman timi de mini ba bia akọ no kore na me di medwuma oba nso ade ye bi wo hwehwe no se kobiri ye na enye yie kobiri be ka che se dwuma die wi ye ya enye yie nti upa ajai na de wo ho no na se metwase arefo senti ana na ka no nsa bi obi a Asanteman dititu Asantehemaa Bosomkese de nti metra bi omzu anom na omfa atro na ada akohwie ene nambra basem emfanye wadwuma enti mahu ba bi ofira woba enti wotewo na wote kasamfonyini kasafidie konfo we kura dwade obi yire konfo we akofo obi yire obi kura timi kan TV say konfo ne man doggy style na wagimi sika de woso ye wanye konfo aye sei wote sanse ni bia wo mse oba kominfinsia nso ni obeka sense dan che bia asa sei na ya na ufa no yo me dase
mete saa asɛm bi a enipa no me su sɛ bosoma anka no e woni bebre wa bosoma anka wo so mo kom saa nkrofo na anim guase niema wem eto wo mu na de bosoma ka ne pa de komfo no ye ade a de begu bosom no fi a bosom no be ku no na o ma anka wo mu no ma akɔhwe wo ma de no ana sɛ ya zan ni nkontompu akom no mo kom ne de o mu ne di saa adwuma no na komfo a bosoma ka ne de oni saa adwuma ne da bosom ne kura be ku no tina de wo ho no safa number no to be me number na champo me number 0595 17 6394 ene me number ofre me a obenya me na nse misa me di twa to ne asori no ba ko ana mienu pe na wo namfo ansa na wura kom no mu wura kom no mu no saa namfo no da so ho ana yese na na sese de na ye konfonti no ye ne na nante biem oh na me wo namfo ansa na mi wura akom nim namfo na mo wa mi wura akom nim enei adamfo no ba akopɛ ana ka me ho a me ne ekɔ eba omu nyina obi a gya akire die yese akom ye bɔne akom so nya bɔne sabi eburu sabi akonto nyame bɔ so miensa nkramosom abosomsom ana kristosom ana ose ye man nyina mo nyini etwabere ni duru a obeyini die wom ntimi de minsusu sɛ akom ye bɔne akom nya bɔne ekwan a obefa so tumi ni de nyame ne de amawo ekwan a obefa so edi tumi na ya adwuma no ene ne be wi obɔne na wi o papa na nampa cho kuni mame bosom no wonhye o se kuno o konfo no wa anya bosom e ka se obiri ba se kuni mame no wan kuno on ka sa da biara da kuni mame no wa kuno bɔne na wudi o na nampa cho me yare mabubu aguo boa me na me nsɔre bitimi boa ma asɔre ya mayem nyame so adwuma badi bi mo nyame anim nti akom de konfo bia wuni nti ase na wunim de wo ye no so ti akom na se na hunu de wo ye wa hunu a obre na wo jejara nso so aya na wudi ho ya kakra se namfo ananka na wo mo gro enam se obekom ye nti ene wo mate wo mo ho mi di ho yaw na so mi ni ho yaw bebre efiri se ene wiase de ede nipa brain nipa yesika ti sa kom ni kore diem ene asutie mu a kobiri be hyira me amanya sika na menya sika nso a ana me yiyi nso a omo mba ahwetie nyina obia besa aba na wada roma wo yere me pa cho me wo yere okay ani mo anka mo ni abra mo twens akoshi we no pa cho edi nka engage enti mbehwe ni na said ye wo si efe tuntum kama no na wo se bibisa ko ma ni bi o mo te screen ani no mo hwe sa na question ba kwa ani hi o mo pa no many konfo bi kobo nkomo e ma me bisa no se obeye konfo no say na ne maasemu me ka maasemu a ofro bi kura se bi opese won ne tena ya na omo twe o se ya na reho mu free se o ye konfo ntine ne ade enti na me bisa wo no wo bre yansa na wonya ayere ana ware yansa na abekom me kom ye ansa na me ware wo bre oh mamre o ji utu mu prekope mamre o ji mitum na nso me hwem ehunu se beboa me ansa na me nana me beko na me ne nana agin so akọ nkomo kakra e wo hanom aha bimsu jase aha jase no na wadaroma e de kura na obeka e de awie de meka e de awie ma atiefu ateme se atemase ne se ya kwantu asem se wade na ayera se dibre na open adwumam se wakatua na woni adwuma pre se omuntum ma no omuntum ma se yare se wo hine wo abuchire wo Ghana wo babi biara wo biara se yare no so se dien bomodin ebra bimsu Kobri ho na nim se benya yaresa na de wo hwe na adwuma mu nso onsa beka bimsu Kobri da worumanti Kobikese yemfa ne ntukwan ko ba bia ekure ya mu ne yete ti yemu wapo yemu kwase anyi usika a obeba unhuye Davida ebasa akwa yebenya yebeto Asanteman tam nti atiefo obi biara wo ha biara frɛ na champo me number 0595 17 6394 o frɛ me a na champo ubenya me na yedi nkomo na adwumadi bia ohwehwe bia no yebeboa ma won saka asomdwie piao na champo ene eguso ani na edi nkomo yebekɔ eye biemso jase na ye ne biemso jase hene akwa akotoa enkomobo no so nana mame mu akwa ababiem yaja wo ha ne ne nana ebo nkomo ya na nsem ni bi wo honom a sabie kroto
na ɛwɔ sɛ yɛtro na yɛde ma mmoa moyɛ ahemfo no ɛne mmoa sɛbio mfie ne kɔnkan amatena akonnwa no ho akyɛ na abakwasɛm ne amammerɛ kakra nso betumi awura mu yie paa na mo de amaye deɛ mepɛ sɛ mebisa wadi kan ne sɛ Kobri bosom na nkasa no na sɛ wo ka wani a emfie be sei nie ɛna bosom yi baaye yo that's it tiatie fo a musu tie nyina ne onie no kwasɛm ni akyɛyie fi sɛ ya nananom satam kra na yɛwɔ efidadam kurodadam ani ntimi baaye nso no hwɛ sɛ de omusika abakwasɛm no kyerɛ no a ɛkyɛ sɛ akyɛyie bosom no baaye no anya bosom ketewa ani nti no woduani famu a ehimfie bebree fi sɛ kane ku omkɔ ekura no kyɛ sɛ akyɛ ani nti mintumi ka sɛ efie sei na emom me baaye no de mabɛte no de ehimfie bebree ɛsɛ arefo mo amomfomani mu bu asante ko ahodo ekokoko yɛ ni nyinaa no en migidi sɛ nananom before kura sɛ ansa na yɛ bɛkɔko no kura no na da so wɔ hɔ ansa na ko bɛhyɛ asie ti na yɛ sɛ ɛkɔ ani mu yie paa nana boya bakwasɛm paa Kobri no kyerɛ yɛ mu yie paa bibie wɔ hɔ sɛ wode man yɛ mentimi kɔ abɔnten bia no ka kyerɛ yo medase ne ho nie busum bi no okro ma efrɛ no bosie konfa no kom ye frɛ no siedu na omu kom kane so omu nkom fi sei na fi kuro dadam na kyese na abɔnten no omu kom na mpanifo nyina ate ho na bosie baaye no obɛkyerɛ sɛ ni ba bi bɛfiri baabi aba ɔhwɛ mfie mmiɛnsa ɔbɛba timfie mmiɛnsa no duriye no ampa omu kom na ofiri soro ba ofiri soro sɛn ofiri soro kuro yi soro hɔ no ma na ofiri soro wiem ewiem na wo ba wow na kyini esi so na esi so a yes ka kokɔ esi so esi kyini ye ne so esi bosom no so okay ti ba ye ne kosi dunsini so na tobo ebra na bosie ne kom no ɛna akom ne mu amuhu sɛ bibi firi soro ba kyini esi so na ade na eba na kyini esi so na sika kokɔ nso si so to aso enti ebesi dunsini so dunsini sɛ dua ya twa so ha saa na mpɛsɛ omuhu enti akom no amu na mpanifo ante wɔ se yatewe ya ti bosom no pɛgye ehuri yɛ pɛ okosi me na yɛ frɛ no kwa kyeda paa bosom no huri ofiri dua no so no obesi kwa kyeda paa ɛna so enti tete no so na ba saa no kyɛ sɛ yɛ wodia ti saa tam no na ɔhena otumfo eba ne yɛfrɛ no na bɛnfɛɛfɛ nana bɛnfɛɛfɛ ɛyɛ otumfo ba a odi akyɛmpem hene enti yɛkɔbɔ na amaneɛ no na yɛ sɛ ɔno so gitum ampa ɛko a wɔn kɔ nyinaa ne kyɛ sɛ otumfo soma no sɛ ɔkɔko a ɔkra no na kyɛ sɛ Kobri ɔbɛsoa no waka kyɛ sɛ ko a meekɔ no me no na ɛkorɔ nana bɛnfɛɛfɛ no me no na ɛkorɔ enti ɛbasa no a ne kyɛ sɛ ɔno nso ata ne kyi amamra ɛsɛ ɔkyerɛ no ɔkyerɛ ɔmkɔ nso ɔmudi nkuni na ɔde aba enti na nam so a ɛyɛ Asantehemaa ɔmaame baayɛ a ɔbɛpɛ baa emu na ɔde nya afie Kobri wow enti Kobri deɛ ɛnyɛ nne Kobri obia nso nyɛ da nim baabi a ofire ɛna obi nso nim baabi a hu ya nse waba ɛni nti no Kobri na bakwasɛm a me mbɛtena akonnwa no so minim no wow nese nana metiasie ya yekotu busum no wosrem yeko Benin yekotu no yeko India ne yekofa no bia obi kura nso so waba Kobri so no abetu bi no Kobri de munim ba bia ofire ono ane bae so na ono abae ono ane bae nana asem no me ne mahefo aye de pi uso obesi dunsini so dia na yetwa so ene ye frɛ ni dunsini no eno na nananom se obesi so no ene osa ema ne muso besi wo nanana so enye saa ye frɛ ni sɛ kwa chida pa
ansana moye ho amamre kobo nana fefe eye otumfo eba amane ti firi ho no na eko bia nana wodi dwumedie bia oba bosom na naso eye Kobri no ebeje moa ebeje nanim adom no ode akọ tinye ne nyina no nana otumfo ba chempem hene aduse epoku mamra oye tete nyina no ene ode ye ene nyina me no kasa nyina ode ye wow nana yenhwe bosom ne kura nkasa ne esi usu aya net sei bosom no si yaso anu oba ene anya asem ketewa okoni se ba ne sei ochia panifo no atiwe nyina sumum no kono so na abesi isina pampam ansa na watiasi konfo no so ewo so no pa nya asem ketewa nana Kobri bosom net sei wo ba no osi yawam eno besi ye enti yawam obesi ye no yawam ne de so an konfo okay ti ade ni si yawam arafo a mode agya yawo mu 2000 ya ye kan yawa yi wani so chini wo ni ehim wo no yawa na akoye ade bi ho hyenhyenhyenhyen eso ati sesi kakoko ho hyenhyenhyenhyen mvanza akoye se pan ana chansi bi nanso ni sunu ne bande ete se pan anana na mewa se me ka se me yode hie minnim ni nyina enti sana yawa ete enti e kan yawa aye bibi ete se pan ti fa ne saa ne enko ebre simu se wo se yema mu hu a ebe yawa nana ti wa kire mu a kire se die sika na se nipa no wo him so wo kọ wo ba wo him so nana obi bisa o se kane asade amamre amane aya na nana no moboa na yeye ede ma abosom a ewo kuromu na eboa makuro no epagya no ene Kobri ni biem so ha moye ne yie pa se die netie na me pacho yes san dada no ade no ane ye no se yare ba kurom akura na se bosom no akira mamra yetimi pra enura efritire ne ade akogu akobo ne pampim kuro no ayisa ya bo pampim ache se yare kwa ne ba kurom odu ha otimi sikuro no na che se anu adwo no adwo anu ene nyina mo yesa ene nyina ye yesa enti mamimisa we de enche kra ebra yade anu odin yi ni ti ewiase nyina COVID-19 bae mutumi ye bi saa wokroma ye makroma ebi ansi obi anyare wokroma enam nananom ani nyame adaroma bibi saa ansi anama anya me wi a me hu ko mesi abontene bisa anu kra bibi ansi saa mamre no bibi ansi ampa krom hamu a bi ansi anomo bibi ansi okay nana ene obitwa ne akekere se bo na ne de bom ahemfo no se matotom nieme bi adense amanieme bi agensa baamu kane niema amamre amane ewo se ya na mo yode boa ema krom konfo a wo kom bosom no ne ade etimi boa ema o ma ne pagya no no mumu wi atoto na dense mi nka bi mso nko a me ka ne general nana no mfa nche me ma me ngom kakra matoto na dense ajejem amene niema agensa baamu otise obi ka sa asem ne de so bo ne bomo nananom a na sai na ofa no me dase di okan eno krepa ene sika adihine ene uni sika na odi akonwa kora no a oka asempa yemfa na himfo no bi so honma no kwasem ni amamra ewo kuromu a ewo se bosom no kira kora o kira bebre yenye enam se ne omudi asore akata ahiniye no so na tete no so no dia wo tete no na tete adwuma amamre ewo se nipa ne ye bosoma ba no kora akofre no kora so omra no wo hu bibi no oma fi se wasemi de me ya de me yesei enti ama ahiniye no bebre kofom sika ma ahiniye bebre kofom enokra no bo hopa se woka no kora no sika ndi onka no kora entoniye bebre awo ahimfo no bebre so tinana ya ne ha wo hu esa ha me papa visa ni omugu ya ni mase bebre egu ya ni mase ebi ewum enne mebuna asori wo no nya so agi social media boso woro ye ho pepepa ye ho kan nsem akase nsem a wotibia na wankasa wafo timika masebe etra company mfu a mempese mebobodin
champanyina da pa ene ade wo social media so no eno nso ahu bi ebinom de so bo mo nananom nso se ahemfo ene aba ahema titiriwu enim se kane no nka mo hye daye ni yetufo ene ade ene nana modwa nana bebodwa de ebehu nana wodwa abo asa oba yi anase bi akoside bi na amamre bi saa ne mani nyina mumu bi agyaye eno nso ka ho na ekɔ ne saa eno nso nana mato abo wo so mze yo medase eka ho bibiri akire se enne kane titikura no na ye gorobra ahemafo no se akura si so na wodu ni mpani fie so ese oye a ye na kɔkyere ohema ni agoro no bra kama ama be matima sene pa aware no enne eni ho bohunansa ba ketekete kura na osmenyim empanimfo nananum so ombetimi de na esi fomo akasa de mo ye ne nyane so a omunye social media obatimi wuro no be matimi wuro no bi nyina no ofiri kurom ho nipa wo ohine wo ohine timi mfre nipa nka bi nkyere no enti ama saa ne mani nyina no amamre akofom sikadie basa Hisa nipa nkura no nam so ohun kura obeka papa no okwa komeniska ojiska no anu agyaye onka hisa asoro kura no so oni sika aso panyi kura no yemfa ma enti sana biase sise ekro amia ya twa mamre no atwene ahimfu no bi ewo mu no edida bia otumfo oka si yanhwe ya mamre yie oka yanhwe mamre yie enso okaka emaka anu nti nanam so emaduabo empa wiase nokura ni wiase se nokura wiase dia ka duabo ka afiri ho anu nti ehemfo no bi ewo mu ena ma iniema saa no a ye no social media intimi kan dia nam so arefo ohini mu awo jase se mu amunim jase dwumadi a odi no ye ka jase a ye betimi akase ahemfie ne okura ne sei obie ni nsema na ebi okatuma yatum oben na asuma sama hodo otimi na naka nsase nom ne ade ma hodo nyina jase hene onim enti ni tintini ntia wa nyina ne sa ahemfie esi jase ne naso oye ni sei a emunato enti eye mani gye se minini di nkomo na de ebo nananom nyina no wagina akomapem asaje atumu na wokɔ nana said ye mikire mu eja asudwumadi ne no ano no aha se me medika ka se me nso me ye de se pramso hina na dan pontua a otoso mienu ne wo fa asem ne me prekope nana entidie ne wo se nananom pempem yeyo se ne be opem so ka ne da bia ye momodi o ya mamero ye momodi na no aye de wotedwete sika so dasebere osebo nsu na wo mu kirem amamre de ma amamre ya amamre ya dwumto ya duane ya sa ye ntade hyem ye kasa ni nyina ka ho na amamre ya amamre na ene school mu no kane ne wo culture and dance as hwan na yesua no school mu ene ni ho kane school mo se yase wo mu koye pray di o kan nwensam ka na gina ne nam no so pa ene no ekofom kra ye bese covid-19 kra ba besi sa me kra de mi hu bi da ni nyina ye twam ni ye kire kwan ya kra be fa so kra be siesie no be sha atade na ne ususu se enka nana no munhwa ni animu na monhwa na aban no konsa amfa ya mamre no ne kire ni ye panza mewuram e won masuom medase enka be boye pa efise ne ukotia kra no a enye ye fisiase de emra human right aba nti amase se yangma ni nyina asai enti ka ye ni himfu ide eni ahemafo ekọ ho no ka wo se ye ne de na asi fomo na ka ye kasam ye ni abai ma bai tese kane no nyesa na ewiase ekọ fise otumfo de obeka ne de otuyafo na emom ahimfu no bi ewo mu no afutu otuya edana so ochi na nka mi mom de a ne kwasem ni ka mepese ka opem so adawroma enke anu abai nkasa na nke amamra ya to atwene no wo mo ayen ene school mkura kochira ni ho kochira eni ho ene uka uni akura kifie uka bibu fa ba akura no a yasu ko school ma ye mo no na bero atima ko bona mena yi na emom sa himfo no kuro no ewo mu no yetumi ni abata ni hia ni yetu wo mufo na akura no sha atade ene tare a mo hye edane ne tum ade na basa esu yentimi nka
ya hunu pa nyanka yetimi de mra ade makuro no a mikuro nie mra mi hye nie wo hye atade na se wan hye atade ni ya ekwan bi ya se fa so no punishment bi ya pebia ya de be mam enu be ma nka bibia e ko no nyina no ehimfo no ade ye hudura mu a eka ma amamre no ya di so nana ye sorry so wakoye jase e wo biem so number 1 on biem so number 1 yi ede na se bibia esuti eden na odi bitwato ama yetu apo yo medasi dia mede twato nyina se ahwefo ne atiefo enka mepese komada roma ye nyina yemwa yenka mom na yenhwe se yamambre ani amanne ye bedi so amayi atu ayi efisa kane no ne yawe se ne ni ho obi ya kra na se okote high kra ma no na no ato ena ko doctor ya se doctor se oba anyima onsa uko doctor uyi so udi abibido ya osida bi enye eno so na eku ye edika mesre se ahwefo ne atiefo ene nananom emwa na nke nya anye baako ni praye uyi baako ebebu ya kabom dia ubuma emuda pia nana kame sore so wanu ntimi nsisa na obi arese agumasom sesie se mimisa wankasa nana ebre etwa to pa wona nana nam transe to anansem kire wo mo wo be kaya enani ho yanto anansem biem nana na monto enana o si mi Abibirem bo se kofi akuya se wa ni etwa na ho ahia ni ye soja kakra wo mfimfi nana eto anansem mekai ayi onchi wodora bunse akora no otie sa anansem wi a na wabu ti opia e wo so obafie ntem ni kwasa ade sa no ene mu de asie akwara wo no maame kwa afuma no ya asode a oja ne taya wo nwura mu okasa okofa kwa do bi de ma kwa ayi ako ne to ye kokko na no ye kokko nyina won mu ekoku no de na no bubo mu jamu bunse akwara ni suro ti wo ye bibi no maame ka na oja no obetena se nana ene sa abakwasem ni nyina na nsesem ni nyina no modem enti awofo no kra ne okofo awofo bi kra beta sa na nzi ameka kra wonim wonkai enti nana wunyini se ni nyina ka ho yo medase e ka ho pa a kire se ene akora ni no time wo friend se omra na okra no ipa konya etesuoi wo pankura ni bi kra kire o mabakwasem a unya no efisa nwumna wa friend no okọ ne mpena wo bema wo pe ba ko nti no wo ka bibi a kire na onfa eno ka se o kire na mamla o se o asoro ho asoro no so na ma yi bia ekofo nana medase o ka se o kire na mamra o se wo kwa asore ade ba kwa Christopher ya na wo mudi ho fo no mu nim ne se ene ekoka se ja aye o se tutu a odi kan nyame opoku ware katachie nyame opoku ware katachie otoso mienu nyame a yese wo ya abosomsem so mutimi ka Adam nyame Jacob nyame Sarah nyame Abraham nyame obi e ose wo kọ obeti abakwasem no asori wo ho asori no nso eye amamre amade na twekunkron no wode troye timbeka ya ebra na yanyim Yesu Kristo agenkwa no waka se wo ko ni kurom kotro ni din eye amamre ene amane ya ba isi ntwene so bo dawdo se obia nkono nko esa amamre no okoye tisi ye pese niema tumpon ne koyie ede ma ya abrabom a moma yemfa ya amamre ne amane no emfra na yemfa ntu anamo yetu ne saa enema be koyie ede asmaye asne se enne biza ho se amanyofo de antoa kobiri akono de ene abosom kese ene so afena mu esuai se obebo adwumaden ede ama oman no ompesua ompatam a wote a enka eni ana asembisa da chibia no yebeje ho anuye ahanso nyansapo kasamfonyini so ade nananom akyekyere no mabɔ no sedoboa nyansapom ede akoto no ye fa ne yesane no badwemba kwa so ede amamo enti ene ye ne bosom kobiri a wono ya Asantema bosom ne komfo ene nananom atwa ho ahia ene bebo nkomo no medamase na munyina mo ene hwa wode ahene wa medi ene abusua pani owusu aduo
Asa